peace, Yesu domi, Yesu domi, Yesu domi. Mani peace, Yesu domi, Yesu domi sei. Dami hunu kestina nyonyamu sajumbia kumpona mitumatwa eyi na ebeye mi dadajum o eye nwa se Yesu domi mani jipi se Yesu domi Yesu domi, Yesu domi, mani jipi sa Yesu domi, Yesu domi sei. Yesu domi, meaning me dono, odone kanu ma obejimi. You odonema owudiano so o minim pefe Yesu domi mani jipi sa Yesu domi Yesu domi ampa Yesu domi mani jipi sa Yesu domi Yesu domi sei, o mani jipi se Yesu domi ampa Yesu domi, o Yesu domi, mani jipi se Yesu domi, Yesu domi sei. Amen. Amen. Opening. Aha, audio watching NCA Sabbath School from Ren of Monsoi, Akasima, NCA Sabbath School for Munya with Ren Abasu. All right, 186. Mahu Yonko, oh Yonko be Odi Kai Domiansa, or the Odohama, Etching me, Edimate Train. Mahu yonko, o yonko bi, o di kind of me answer, o di odo hama chimi, jimi chichere no ho, wa chichere miku madina. Epono rentum saida yane no yemiti o sidani afibo ahu yanko o yanko bi o shemoja Jimmy, Yankwaho, Achedinoko, Odine Hosu Mami, Mim Frebribiara, Samidi, Emo Modefono de Mawode. Kuma nimikwa ya nidi dada mahu yonku o yonku bi wadi tunya mano amfanyemi akwantu Mamin kodru sojojo, and you nyam no she
Rhino Hua Shemimo Imrano Din Esemi Reven MirikuAtre Mahomeka Mahu Yonku O Yonku Bi Ojafone no Wafu O Futu Fupa Mantrefu Ojefu Funfu Kasi Yenebe to me Atitil enemy Dofununtem Inkwa owu asamayana Debi mi yeni ida. Amen. Amen. Wonyom asa aduanan baako anyonyam nkanyame ne waye no so. Anyonyam kenya me nyawaye no so se odo wiasede ne ba no cheye na odin kwaye boni humpata na obwen kwapum se emuna yeshen Yera de hayam masasine Yera de hayam maman sanyini monfa ba Yesuso mraja nonchen monshano anyonyam nania wa yeso Yera de hayam masasine Yera de hayam Mama sanyini monfa ba Yesuso mraja nonchan monshano anyonyam nanya wa Yesu. Amen. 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 Sorry. Opinion was said that pa I will you come on or dear my nano pay. And yanom no paying so a do yes someone so then yamia se wo hon say wa me yensu asenya kwanya na wotwe biom say yemra na yemesom no na fe yenya nsemu nhyira na wotwe nyine Awurade aboye ho ban ye difre ne yemfi dom yeduma krom no ene yebemu waboye ho ban de yakode abedu asombiom yeda so tinkwam kire say nyamia ye bi asedan kanidin ene dwume yesuma yebesumi ye Sabbath school a esuma edikan ya me medie ne mu medin ene Evelyn Edu me na medi osumi enim na ya yakaboma yesum no Philadelphia asafo ene New Jersey New Life asafo ene yakabomu a yesum asafo ni enu esofo a woda asafo mienu ya no nso edin ene Pastor Apia Kubi Kwaten enti yebeda nyame ase se why adom ne asan ebehia enne nso ne ba besom no afi yebema yenyina ye ho happy Sabbath yema New Jersey asafo ne Philadelphia asafo nyina akwaba afi nso happy Sabbath ena yonko don so ena afi adofo a ne mo ne ye ensom enuanom ene adofo ne enamfofo a ne mo ne ya ka bomo yesom nyame enne de nso yema mo nyina nso akwaba edemase ese mo baaye afi yebema yenia ato enwuma edikan no amaye bramekumam yenia emos amako
Ramikume, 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 Yesu, Ramu, Abra, Betra, Mimu, Ramikume, Yesu. Amen. Iradiasi. From Trebama, Yenia, Opoko, to say, am I opening him? Anybody kind be a deal or something, you know, made up my form, the torso, me and son. Sing me away, Muha. Yami wo yen muha, muma yen kotono, na yen fasuro ranedi. Yami wo yen muha, mikranye komneni. Meno wo awogasi nidiamunino musumno no kwari munyino ayeye Yasina dehunu ahantan braboni yedini diyoni ura yedini di beye wudi dada yen kra kwani yen adi na unkuto na yeni uye adi nera utre no kwar rakwan. Amen. Amen. Opinion to say, that's it. I mean, sure. I feel Bema, scripture reading, Yemba Ella Nkatia, I can kaya my. Now, even a scripture reading, no, it was Psalm 91 verse, Psalm 19 verse 1. Hello, today we're going to get our scripture reading from Psalms 19 verse 1. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork. Psalms 19 verse 1. Amen. Amen. That's in your show. I feel Bema Priska Nkatia, Abompa Yedi Kaino Amaye. Me pacha mon kati mo me. Area da so da. It has to say what my under perfect me a chain. Samra abala ensu enche bia e ka kosia ho asem. Adim pacha bia adwuma ntimi fanya adwuma. Adim pacha so the ayare for social esha wonsa. Adim pacha somulare e di omubusu ahwehwe wonsa. Adim pacha chichomure. But ho ban consider that to be no. Ufro him ba. Yenen so nso bi ne etimi akoso ahemamu. Etimi akodida ensada. When you kasa wada by Jesus demon. Amen. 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 That's it, Priska. I mean, sure. I feel Bema Yemba Crystal Boabin. I'm a special song, you know. Great is thy faithfulness, O God, my Father.
There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have need of thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter and springtime and harvest, sun and stars in their courses above. Join with all nature and man and thus witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. While I have need of thine hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and a peace that endureth. Thy own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and hope for tomorrow. Blessed are those with 10,000 beside. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Mano pebiaram mercies I see. All I have need of thine hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto us. Amen. Amen. Crystal ne maame yɛda mo ase nyame nhyira mo. Afei yɛtie mission yɛtie Patricia Frimpong ɛma ne de mission report no ama yɛn. Happy Sabbath. Today's mission report is entitled Missionary Asks Why. It is about a man named Hongzado who doesn't understand why he was leaving his position as president of the Middle East University in Lebanon. He worked there for 9 years and he loved the Seventh-day Adventist University. However, he realized that, he felt that he hadn't reached his full vision for the university, and his decision to go home surprised him. He was confused as to why God was leading him and his life away from what had become his life and what he thought was very close to his heart. So him and his wife packed their bags and left with many prayers and heavy hearts. As part of the process of missionaries returning home from their work, they have to undergo medical examinations at the hospital. And during a routine medical appointment, the doctor realized that his PSA levels in his blood were a little high, and that is a possible sign of prostate cancer. The doctor asked him if he's had any health complications, and he said no, he felt great.
However, the doctor decided to follow up, and a couple months later, his PSA levels had risen even more. And so the doctor was now worried and called for additional tests and a biopsy. Augusto was taken into the OR and had 5-hour surgery and the doctor removed a 3.5-ounce tumor. Because of this routine medical checkup, they were able to detect an aggressive cancer growth. Augusto said he began to understand why God had led him back to Finland, because that is where he will get professional and up-to-date technology to treat him. Augusto is now 62 and he's still a missionary. He's in good health and serves as a rector of the Finland Junior College, which is a boarding academy and a day school in a town in southwestern Finland. He reflects back on 2018 and his move back to Finland, and he remembers the words that he said at the Finland Junior College graduation. He told the graduates, "You think life is in front of you, and you have a vision of what it will look like. None of that will come true. Life will turn out very differently, but when you give it to God, a life lived in faith will always be more exciting, significant, and substantial than what you could have ever imagined." He realized that this was true in his life, that his life surprises him each and every day, and that his life didn't turn out the way he thought it would, but God has made it incredibly better. Amen. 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 Yeah, that's it. Mommy. Afei du yadesua no so. Yadesua yedisu no etoso enkono. Na netifi asem se na yenua no ekenkan ma ye no yabofra kenkan ma ye no. Me kan ne twi ewo enwom eti dunkuno ndichemu baako. Ose wosoro ka Nyankopon animonyam na ewiem kire ne nsa no eduma. Enne yadesua no ye die numa ye hunu se Onyankopon kyerɛsɛm a wɔtwerɛɛ no ekenyan abenfo bebree bi mu ma wotu wo ho si wo sɛ obɛhwehwɛ onyame wiase a ɔbɔɔyɛ no abɔdeɛ no mu nhwehwɛ mu na wɔhwehwɛ mu no wonyamu gyidie sɛ ampara wɔhwehwɛɛ no esi sudua na sɛ eyi Nyankopon ade a wayɛ ne nsa no onwuma yɛ nwanwa no edi yie kyerɛ wo na ebrɛ kɔso no anso abenfo no mu bi ɛkɔ so ehwehwɛ mu a na wɔn deɛ ne deɛ ɛde confusion ɛna ɛtwe adesua na nasɛ nhwehwɛ mu no efiri nyame ade bɔ ahyɛseɛ ɛho kora ebi nom wɔn a wɔdi nkan hwehwɛ mu na ɛboa wɔn mu no ebi ne Isaac Newton na Boyle ɛna John Ray no ɛne wɔn ɛkeka ho ɛhwehwɛ mu no ohun sɛ ade ne wɔhwehwɛ mu no ɛboa wɔn yie ɛma nyame nsa no ɛde edi yie ma wɔn wɔgye di ɛna ade ɛkɔso no a abenefo no bi no so ɛbɛhwehwɛ mu ɛbra a yɛka ne sɛ French Revolution etwa mu no abenefo bi no so epie ya wɔn bɛhwehwɛ mu a na wɔn hwehwɛ mu no deɛ ɛde confusion ɛna ɛba ɛtwe wɔn hwehwɛ mu no firi nyame ade bɔ ahyɛseɛ ho koraa ɔno nso yɛ no wɔdi anim a ne din de Charles Darwin a na ɔtwerɛ book ya na ne ɛhyɛ so ne se ne book a wɔtwerɛ no nya ne tifi asɛm ne sɛ on the origin of species a ɛkyerɛ sɛ mpo yɛ nipa mpo no yɛfiri ndre mu ana sɛ apes mu ana sɛ mmoa mu ɛna epie yɛ a ɛnyɛ saa ɛna na nyame ahyɛ nyame ade bɔ no ɛkyerɛ yɛ saa a yɛ nyina anim sɛ nyame ɛkyerɛ yɛ sɛ ɔno na ɔbɔɔ nipa sɛ ne sɛ so ne suban so enti saa nkrɔfo a wɔn ɛyɛ Darwin ɛne ne nkrɔfo bɛhwehwɛ mu no ɛde different ideas kora na ɛde baayɛ a ɛde confusion bebree aba ɛno atoa so abɛsi ɛnɛ ewiase a ɛwɔ mu a ebinom kora nyi ni sɛ nyame kora wɔwɔ hɔ nti ɛno ho adesua ɛna ɛnɛ yɛba bɛsua ma yɛhu ne sɛ ampa sɛ ɛnyɛ nyame na ɛbɔɔ nipa anaasɛ ɛnyɛ nyame na ɛbɔɔ asase ne emu nneɛma na ebibi foforo bi na nam so ɛna ɛbɛ nipa ɛbɛtena ase sɛ wɔ nipa na anaasɛ yɛde mogya bi na ɛfrɛfrɛ nneɛma bi ɛna yɛde bɔɔ nipa na nti wei
ena yene yebesua ne yehunu se nokura ewo mu pefe na nyame yasra nyame mana boa ye mayehunu nokura edemu no yetimi ede abo ebra na ye openi obedi yenim obeboa ye ma desua koso ne yate ase no yebe openi ni din de Mr. Elder Enoch Boating eno obedi mpenimfo Sabbath school adesua no enim amayen na afi adesua etoatoa so mofremu ho no Elder Paul Nkatia ene Elder Opoku edise ene wom so behwe cornerstone honom afi Felicia Eduboa hin ene Doris Oduro enso ne behwe PowerPoint honom na afi elders eye Eduboa hin ne ase edu nso ebehwe baptism honom na afi adult young adult lesson also Elder Fred Amu Dakon and on also a better hono mama yen. Inti boy ye hon na pe teacher for na ready no ye bema openi or say redu bofa abom payama a teacher for no asani atiti. Tamchoma yen kata. Observe me pai. Also so here nyame o ma eda was wakwanya yenya wo ene homedai CBT hosim. Ebe mu na esese ma ho nkonkon kai fo chechirefo. Ufutufo ne arishimu eja omesane won ye na fie mu baby biara o mayewo. Na ebra aso se eti hosim na ho so bi na koma mu. Wa ho brasil yetumi ati wasam yesi. Ede wakwa obedi enim Dr. Boatin Shewonsa. Sefan so na kasa. Na enye ye nyina ene ono so ne kra ho adwuma. Insisi ye ma wo mu adansidie amapa. Ya shewo ne manyambra a ho meda so ye mu wo Yesu di mu. Amen. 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 No pi mekane dom no achira me hunin kwa jehon samye nya odido ma meno pi Yesu honsam no pi Yesu honsam pi me hunin kwa jehon samye nya odido ma meno. Amen. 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 Yo, Aja Amos Yadawasi, Yami Inshrow. You know about every Yami Inshrow. Adolphoni and Yanama, and Ne Maba Yala Yusua, Yakai Wabum, and Summon Yami, Yami Inshramunina. This quarter edition, that they corner we yet. Edition through this how to interpret scripture. Corner we yet, and Ne Yamianda Roma. The lesson 9 no bana edisi nyame adomo a wiei ekono watchna lesson 10 ebaso na lesson 8 nyame enam Fred so ema yehu Genesis as foundation part 1 na ene yetwaso edaso a ewo Genesis inwie bre ene wo ho emaye Genesis say a papim of far a tossle mino. The bomb modern at the Etromika after addition, we are not questions in the contribution we are more day. Said the Adolfo Edi kind a memory test no ma yeno. It was Psalm 19:1. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows his handiwork. Osoro kan onyankopon anuonyam na wiem kire ne nsa no adwuma. Aye no kre David a wochro enwoma yi. Ono so said nyame enam addition so amenya skills of how to interpret the scripture no. No ono so was skills yi bi. Nti okọ Genesis ko hu Genesis 1 honom se ampara ayo nyame ene bo soro ene asase. The senti
ne twa sɛ yɛtontom onyame Nyankopɔn nsa no ɛfɛ nti ɔsoro ɛso ɛka Onyankopɔn nkɛseyɛ soso akyerɛ mmerɛ a yɛrekɔ adesua no mu no Genesis sets the foundation of the wholeness of the scripture. Ampara Genesis ɛyɛ fapem a scripture no nyinaa egyina so na afei wiase nyinaa so egyina so na ɛsɛte good tone so ɛma the rest of the Bible. The scienti yɛkɔ Revelation who say ɛka the end time. Now from Genesis to Revelation no ampara say onyame a ɔbɔɔ soro ne asase no still ɔyɛ sovereign over his creation. Sɛ ɔnkɔɔ baabi a ɔda so ɛka yɛn ho ɛbɔ yɛn ho ban ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ otumfoɔ a ɔbɔɔ soro ne asase. Na afei so nneɛma a ɛwɔ asase so nyinaa ɔrɔfo sɛ yɛbɛtumi ate ase a kyɛn sɛ yɛahunu sɛ Genesis ɛne Bible yi ɛyɛ history a ɛka emu nneɛma nyinaa kyerɛ yɛn. Nti men will get it wrong when disregard the Bible. Ɛno ho nti ɛna bebree getting it wrong no. Genesis ɛboa yɛn. Mmerɛ nti no yɛbɔ adesua no tɔfa na outline a ɔde maa yɛn nie Genesis and earth, a flat earth. Yɛkɔ Genesis yɛbɛhunu sɛ asase yɛ nyame bɔɔyɛ no na ɛyɛ flat anaasɛ ɛnyɛ flat. Afei yɛbɛhwehwɛ mu Asian literature ɔmo ka sɛ bebree ɛfa creation ne flat no ho na ɛne Genesis ɛkɔ anaasɛ nkɔ na sɛ nkɔ a deɛ he na ɛsɛ yɛdi akyerɛ. Genesis ɛde bɛma yɛn afei yɛkɔ Genesis ɛbɛhu sɛ Nyankopɔn ade bɔ mu no na abosonsom ɛnka ho na ɔne bosom biara na ɛbɔ wiase ne asom bosom. Sɛ ɔne Yesu ɛne Holy Spirit no mmiɛnsa bɛka bɔ mu yɛ wiase nyinaa yɛbɛhunu sɛ ampara awia ne nsoroma ne saa nneɛma no nyinaa no Nyame bɔɔ sɛ ɛmmoa nipa wɔammɔ sɛ yɛmsom saa nneɛma. Afei yɛbɛhu creation any time sɛ Nyankopɔn ɛbɔ mmerɛ na do yɛ nyinaa na mmerɛ ɛda ho. Yɛkɔ Genesis a yɛbɛhunu sɛ Adam nom koraa no mfie dodoɔ a ɔmu diiɛ ɛna earth yi koraa no mfie dodoɔ a adi. Wonya wei ɛwɔ baabiara but in Genesis ɛna yɛbɛhunu wɔnom nyinaa. Afei yɛbɛbɔ adesua no tɔfa no yɛbɛhunu sɛ Yesu ɛne asuafoɔ no koraa no wɔn so ɛde wɔn ho ɛto Genesis so anaa na wɔn gye diiɛ sɛ Genesis ampara ɛyɛ fapem anaa. Ɛno so ɔde bɛma yɛn hɔ no. Yɛnuaba Evelyn ɛdi kan aboa yɛn ɛwɔ hanom na ɛhia yie paa sɛ yɛkyi ase sɛ modern science ankasa no it was born from the Bible. Banyifo ɛdi kan bɔwura twerɛsɛm no hwehwɛ mu ehu sɛ Nyankopɔn nsa no ɛna ɔde yɛ ewiase. The modern science ɛhyɛ aseɛ no hɔ ɛna na efiri. Isaac Newton nom nyinaa no ɛgye ɛne David ɛyɛ adwene sɛ ampara ɛyɛ Nyame nsa no. Ebia Nyame yɛ biribi a ɔbɔnsam te hɔnom sɛ daabi mema no mfa ne ho ɛnkɔ kwa na ɔba awuram no so ɛsɛe nneɛma. Right after French Revolution no age of reasoning so daabi yɛbɛ move from this the statistic worldview a ɛkyerɛ sɛ Onyame ɛbɔ nneɛma no nyinaa no to naturalization and also naturalism and materialism. Na we no so ɛkyerɛ sɛ ampara ne Nyame na bɔ ewiase na mmom no ewiase na keka bɔ mu
natural things and happen here materialism atoms and molecules if you can bo mu and chemical reactions ahodo e bo mu and we ase e baaye intin nyame enim nti Darwin so eso ase ni mu spread ya na so onyankopon eboan ma Genesis eye fapem ampara yentwie ne nkwanim anase yechi Genesis so and ye begina ehu sampara the science cancer media intro something Genesis ya be kwa kohe so asase tetra biana ye screen here you say what is the earth flat we know any say na be edwene set here is all kwa na udru ha utimi kra tito na be so adwen say earth no round na saying a Bible so a kafa ho when we can Revelation 7:1 Revelation 7:1 no be na gina semi so said there be earth no ankasa no flat na sana Bible akano well any now from so and or more yes answered ni say Revelation 1:7 I can be said earth no flat. After these things I saw 4 angels standing at the 4 corners of the earth, holding the 4 winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, on the sea, or on any tree. We enkabibia set earth no flat. Now John H. Rayen Hanom said in the end time prophecy no onyankopon esuma the 4 angels na omo Bible standing at the 4 corners omo hold the 4 wings ama some intimi and say we are ampara sidi nim no senyame enka say we are saying yesu mpia when some intimi intwi fason say we are inti ehanom no the 4 winds no are word picture of the 4 directions north, south, east, and west. On can be set earth no fat hano. Omi anko Job, yanko head the all count far earth him. Job and woman is believed say or the oldest of the Bible, just a Bible authors no or honum ancient days. Nti waka na etwaso waka the all can unim the all can before France and ancient literature see by not Job was. Job 26:7. He stretches out the north over empty space. He hangs the earth on nothing. And he can't. When you fast so yes, I see. Or hangeno. Asian literature see be cancer there be. Let's be cry or I see. Let's do what I see. Then so no nessa ena tie. He drew a circular horizon on the face of the waters at the boundary of light and darkness. Here found whom the face of the waters you and you're having as I see Genesis 1 and 2 no Nanya Kopon boss as no not afraid the spirit of the Lord was hovering over the face of the water. I just say water no ya earth no na drew such circular horizon. There's a shape no and a water on hand. Some para as I say a circle. Now Isaiah so boying mayen. It is he who sits above the circle of the earth. Isaiah 40:22. Echrese ampara earth no enye flat na emom eye circle eye round. We try here say Timothy as then say argument bebre wo ho na how to interpret the scripture no say obi at the bar na wagina trust ni so I interpret it as na ama na timi enya just efa earth. Ancient
literature. Adebo wo tete chromo creation in Asian literature. Enti also no ye call a mua. Genesis 1:27. So God created man in his own image, and the image of God he created him, male and female he created them. Onyame ensa no nyame boy certain. Genesis 1 and 2 no, is not the only account of creation of mankind. There are other accounts like the Atrahasis epic. Egyptians need Greece if we so almost own creation stories. As I said, Genesis and a cassette, Yame body, now call Atrahasis, the come who say almost there be almost on the board we are say Egypt was almost bosom the board we are say Greece was almost bosom the board we are say. Hey, the Hina in actually Bible, Genesis, and the lecture in the boss, so they are. Now, all of them have common elements with Genesis. For example, say, yes, almost declare and a boy, the differences in whom differences, now yet me abwa. So be PS when he mean one of ama, let me who sound parliament a boy, yes. Only Genesis introduces the creation of mankind as a result of the love of an omnipotent God with no selfishness at all. The creation no more. Other biblical stories no more chasing a coupon crowd ball, munyamina ball, Riasano, now which they be na no, and Tina bo nipakra can home, Nanka nipakra and can. And so no Genesis and Casa and Chile, repeat a year. Nyamea homobrasha ne ma odrasha ne ma ono no ni mo asem de bo wiase na enye selfish nti na nyame ebo wiase. Genesis 1:2 no na 2:4 no ye kenkan ho ye hu kwan nyame fa so bo wiase ene ye na perhaps epity we na edusia no tina so kakra a pese hwehwem about the creation. The all can you say when the gods instead of man did the work, all the loads, the God's load was too great, the work too hard, the trouble too much. Now feed the trombo ni pana, Juma omo yano dos somo omukumu bu omuntimi there be any rebunipa, anipa ababe sway, nipa ababe boyan. Let man bear the load of the gods. And omo God baako a ono de ono timi ewu nipa no omo ekum omo gods no baako a very intelligent na moja no omo de mix it play na omo ebo nipa 7 ma 7 ne mema 7. In other houses man works for the gods so that the gods can rest. Genesis and Canisa. Genesis say God creates the earth and everything in it for humans as the apex of creation, and then he rests with them. Genesis eboy me hu say na sa na tie onyame ebo nyema nyina na yen no de ensi meda ye yodwene ye ho ne ma o ye nyina no benefit ye enti na ba bi yesu Christ said the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Nyame ye nyina no ye enti na Onyankopɔn ye nti nyese your boy see ye best ye adwuma no eso bro no so wontimi na ye be ye adwuma no. In other houses, a minor god is killed and his blood is mixed with the clay to form 7 males and females. God didn't create Adam and Eve from the blood of a slain God. Name yes sir and our ball as we are saying. Or so intimately or nipa and our ego nipa no and nipa be or cracks. It also aqua Genesis versus paganism. Genesis ne bosonsum. Ye koso ene se onyame adaroma nam Moses so samre na wo tro Genesis no abosonsom ne nsem na koso no
and would can ye or try ye my inky comu distance and self ye Genesis ye every sa pagan myth in say a kind Genesis 1:14 to 19 honomwa. For example, so onyankopon ebo we are singing who said you may hear a light. So he said, let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs, seasons, for days and years. Into the purpose in trap, when I made a light about we are son was 7 million light, a differentiated day from night. Now who seasons, signs, days, new years. Now emra okayano. Yes, 16. So then God made 2 great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. Amen. Yes, hey, or the greater light. Say, no, more daytime, no, more light, not night, no lesser light, no more. If one can't moon, and I say, sun, and one sun. You wish I said, dear Bintra. And I want more things. The use of the terms greater light and the lesser light showed that they were created for specific functions, for signs, for seasons, for days, for years. Now, a face so no, not sunny moon were surely avoided because Hebrew word now the true Hebrew language the true Bible no Genesis no not a related and as a close to the moon and the sun. Inti on you sumu ni san Christ so omo bosuma mo so mo gidi say sa san yi na me ono kra ka ho ma ba omo bo ade inti san no great yes omo som san omo som moon enye no kra sa na sa na Genesis ekano. That is, the text shows very clearly that the sun and moon were not gods, but created objects with specific natural functions. Ha here pa sunset said the nano na idiaba do for before a can be great America a some bosom. In Sunum never be Ghana and it is Kako, Pacomas Masi no go home we, no watching the Caribbean, Pacomas Masi, no go home some way, na a woman ye say my dear Chisa, Rianum, yes, I am Bible as said. Men free born in China, new and Tiasia, Frigi and Ho, you Genesis said, Name or no kutu na board, you mean, Unkutu na trap, that yes, someone. The ancient Near Eastern myth, and as a semi been said, the Krishna Kasano, Yang were born, were created as afterthought. Nipa were created as afterthought. Let's just say, Omobo, we are seeing Nary and normal reconsider. There be a Jumano so, Tino, Yamfa Nipa and Kahon. But you whom said, yes, and a tear. That's a tear and Genesis. Any woman and yard. A bit also na Yako. Creation and time. Creation and time, so no. You whom said, when Yankupon a ball, Yemenina, na obo a mercy so. Na or the mercy so. And a yen BBR. Until Genesis 5 and 11, no, and a train, Quanya, a main file so, you soon a time on Genesis 5, no, a train, the history of humanity from Adam to Noah. And now Genesis 11, also a train from Noah so to Abraham. Now, all and you know. Even in Firidua, Adam, it Nano Thursday near one into a calculation on my format, a calculator, and also the true Genesis 5 and 11. You know, say, but we shall acquire, no, it would be 969 years. Then, so Adam, so a day 930. Just a Ransiche than Adam. Genesis, a whole any year.
I'm in him in a so 365 years. Genesis is why you come here. And sana Yame Edefano Edina Ako. Genesis 5 and 11 contain a continuous line of descent as calibrated by 1 Chronicles 1:18 to 27. They all kind of had me in and say they can kind 1 Chronicles 1:18 to 27 no more. Lisa and what Genesis 5:11. Well, you be in freedom, Sabbath and one. Jesus is so come. A church say Bible Nankasa interprets itself. Indeed, a year Fakema, Timothy, money. Nearly 2,000 years, the Jewish New Christian expositors have been for our church and Yemamu, Janse Green Yeno, or more calm who boom, no more extra yang. And I say, more interpreters say, oh, Genesis 5:11, a accurate way, it became a fossil at determine the date of the flood and the age of the earth, at least from the 7 days of creation, as depicted in Genesis 1 and 2. Oh, Genesis a fapping on pack. The fapping. So I say, Hong Kong in the sa information we now who could be intimate from my end. That said the additional Shasiano, Genesis is being attacked. When some percent with me losing no cry, it's say a fapping. Bible no as honey gina. The reason in a hope and I'm no dinner you say you free. When some head of victim in recent decades, there have been attempts to reinterpret Genesis 5:11 to accommodate longer ages. Now, I feel proud they almost say, I hope I'm financing the boy, they won't me financing more. Hey, I feel proud almost say Earth no is millions of years old. And also, Genesis, it's only thousands of years old. This raises serious questions about the reliability of the Bible record. So, you know, credit and the Genesis a change then. And you say, reliable. The answer so no, one more wrong. Fallible human beings, one more adrenaline, and one more improve. Maybe Genesis a canon. You know, prayer a chinibia in hand. Genesis 5:11, 10 to 26 provide the time framework and human chain that link God's people with the man whom God created as the climax of the 6-day creation event of this planet. As also know, who said, Adam baye na set no na moa no wanom na Abraham asifo yinina nti say Adam connected with us. And then Yankopon also directly connected with Adam. And this said, Adam, ye Adam free creation, no more who said connection between God and the yen. You read Genesis 5:11, you won't win in our I chess and para or Yankopon and Nipuyan. Now, Yinina and San. Amen. Afe ye bo ra trust no more. Ade bo what trust him. Genesis the and kind Genesis free hono na yesu so ba ye asianfo ba ye womo so no omuhu Genesis saying omuhu say reliable source betimi depend on now. Jesus and all the New Testament writers refer to Genesis 1:11 as reliable history. Jesus refers to Moses' creation of male and female. Yeah. And Jesus so the hope for so who say a reliable. Matthew 19:4. Paul often uses the creation count to substantiate the theological points he makes in his epistles. Also, a use creation in so at me church most cases or refer Genesis. For example, Acts 17:24,
The God who made the world and all things in it, since he is the Lord of heaven and earth, does not dwell in temples made with hands. Someone Paul can ask me. Nyankopɔn firi mfitiase no nyame a ɔbɔɔ so ne asase no a ɔyɛ Lord of heaven and earth no ɔno ɔntena nnua mu anaasɛ temples a nipa nsa ayɛ na mmom ɔtena temples a ɔno ara ne nsa ayɛ a ɛyɛ nipa yakoma mu nyame ɛte mu Paul ɛna ɛme akyerɛ saa sɛ from the beginning no nyame saa na nyame ɛyɛ no. In these ways, the New Testament writers build on the foundational nature of Genesis to show the modern readers the significance of this literal event. Bebre enyi ni se Adam kra no ebe na Adam ba na Ford no no wanom ready ebe ya nanse dabi na nanse sem esan say New Testament writers nyina no build on Genesis say ampara na nanse sem kra. Creation, God's creation power is mentioned frequently in the Old Testament as well. Isaiah, Wumsa, the first 11 chapters of Genesis also are referred many times by Jesus and the apostles in the New Testament. Now, you saw a question this said, Yesu. Eba no the no proso you so ye say Genesis is reliable. Na suafo no so saa ene nipa say ya anwene saa anase ye so ya anye ani a ene na yenim nyansa saa na writer na work na je say ye jaya dwene na ye foolish na no correct. So Yesu ono de nanim asam bo wiase no fitiase no wo ho asa na wiye wi nyina oba asase so no be kai asuafo so abe Yesu na wo nipa ne mia boni ahye yen ma ye wu kono yenim animu ne akire no yentimi afo ye ho anto so a na yenim nyansa sana yo so mano boye amiatiase inte ya sensebe edition no eba na wiye no wa white so boye upon performance. The Bible is the most comprehensive and the most instructive history which men possess. I winya history bia obabia bi emfa world in na Bible no e complete, it's so instructive so ka home a church yen boy yen me who said Moses or throw Genesis na men are inspired no Genesis indeed came fresh from the fountain of eternal truth. It's immediate a fresh cry nyame na born in nyina na nanim asem nyame oyɛ the truth no straight from the nim say mumma into no cry refreshed, and a divine hand has preserved its purity through all the ages. When somebody be senka obe say no so onyankopɔn ensa da so ekuta wiase mu no kora no onyankopɔn ensa da so ekuta mu nti na me no yenya kwanya ya yesu a ya tiase a de ye be ye adwuma. Here only can we find a history of our race unsullied by human prejudice or human pride. Hey, any do yes maybe I feel when some try man homeless so he can be as so no siaga nyam enka nyankopɔn. But when men leave the word of God in regard to the history of creation and seek to account for God's creative works upon natural principles, they are upon a boundless ocean of uncertainty. The kind of one say binum wizina no may Bible no free mo sasa so yi Bible no free mo ya Bible no and Bible no and baby free Bible no and baby a yeko. They say you free baby free by ya and then you
just how God accomplished the work of creation in 6 literal days, he has never revealed to mortals. And one ampara kwa Nyankopɔn fa so bɔ nneɛma no in 6 days no. When years one train, because I can't say adwene ho a na osoro no nko akora na asase nko akora no. Yes sir, muntimi mfa da kɔ. Nanso so Bible says saa na Nyame yɛ. And just say in Amgidi so agidi. His creative works are just as incomprehensible as his existence. Said the intimate thing and Kopon said done. Sana creation so no intimate tia said na ye ko heaven. Or ya brabo ye ko heaven. Bit me be me. I'm not seeing. I'm was the summary Yerema Pina said the question and answer contribution. There were make a crack over 6 minutes. So do a question and answer contribution here. Within the hello? Okay. Yo, only question. I mean, some of you now. Okay, Ejeduni. Yes. Mbaka krampe semede bua adesua ewo onyame adebo ene yen culture. Mama yenye feel proud say nyame ebo yen se ye. No matter how black ye say ye tuntum. Nyame ebo yen in a unique way. Afi so baby ye free enema ye teacher ye kasa. Enra in a Quenya Friday program, Enra near can be about. Mama ye kasa neho. Na yentimin transmit Emma ye ma any ye nana noma omu eba. Sebea also ebeso. Na omusoma and a bemo seeing here. Essay and culture no a buo strong kwa edima unyame any unyamia sem any unyamia demo. Na yewo Europe no so for be your friend Babush was say adia ne jipa ewo yen Ghana for anase yen blacks on Asia ne say ye will respect strong kwa ye de ma oye nyankopon and for mama ye ni ho na ye nimpo kra ye de kasa no mama ye say ye pese ye dane no na ye kasa lines yen kasa ye kasa na ye ma onyame enipa bi a odi adue mu no enedi ewo baby I will be with us. When you hear the sword, I'm sure. Pacho, David, yeah. David. Pacho, now what we are doing here, the entire on the 4th day, okay, so God created lesser light and greater light. Our more sun and a moon. So you hear your days of the week. You know the Bible no one come Monday woman. Tuesday, Wednesday, and Thursday to Friday. One can be a woman. I said, and also so abosomudin. Tina nyame answer the specific names of days and because me enter me shwe mukaka e bi abosomudin. Yeah, now only will be can home that once 7 day especially Ghana. I'm so had e bi omojitum completely set the first day no yes Sunday. But Ghana only will be can now the acquisition even when put the name of the names of the week. Then you want a Saturday and again almost 7. These are some of the questions what they Emma. And Tina made junior say, maybe I can remember dear can for confusion for the answer so ensemble. But Mama Massaging said Yami are made because the name say no and no say abosum din. Meaning Sasana, I am Fanua. Adam, but I said, the question like, yeah, question. Says, I am Fan said the moon no one boarding, stand one boarding because now Egypt for near East for
abosom omafa say abosom bi omosom no. And then so in say Monday kusi Friday no Roman 4 na ya abosom bi edin no omde toto ho. Nti no obi kan Sabbath as 7th day once mana as a nipa na dwen ne ntanta kaka. Se ho afra ne nemu Yo, asaba yin ba cho mate ma kan bi kaka. Can be na ya fare sana mana we. I think it's yeah in your David Busano a si pae kakra. Moon no any sun any sun man. Fine, me de metia se wo moon de na wo kan with the Hebrew word new and sabre no na bro focus English nani ho. So na yaka. Ena se Osha so Sunday ni Monday ni Tuesday no. Sabre no na bibia ni ho say friend Sunday, Monday, Tuesday. And the idea nyam boy aye days. And now chiche mu day di kan that also. You know. Na ni ho no waka. Sana me imagine me. Yo, ya da mwana se. Ahu say emra nyame ye ne manyina no na wogyae ma Adam. Na Bible no aso no Genesis no kire say die di kan dey toso ndi nti e kan ya no 7th day no nti na ye di no kwa the 7th day on the ho na efiri dey toso nson do de we Saturday no kwa say we Saturday dey bia ye di bia de ma no but the 7th day no any da toso nson a kire say nyame bo no ye no umeye a o kire aso nti ye hwe mu so asa Sunday no say well, no cry as sun day. Bosom sound no more summon the day any but said the David any workano. I be penetrate say young go by the Bible, said the Yame strictly went by the Bible, now one can Sunday, minimum dead be kind and no boss so any assassin they just me no or ye and money in our coin. You kind of say there, you be okay, you'll be at the bar. A bit me go in Genesis, try to interpret it to help you call. Opinion knock. Me wakito be the count kitwe be. Matthew chapter 28 and no far away there, but to me come who say homedano and a person song. Or say na Matthew chapter 28 verse 1 no or say na homedano tray muno. That are a d na what trick kind no. Ahimenadachi. Maria Magdalene ne Maria ba kono ba se wori behwe eda no enti hu so se da edi na wotwe kane eno no nti akwa wakam ye hu se na wotwe ne eda edi kan no ena Maria no ko bra hu me da twe mu no enti hu me da twe mu na wotwe edi kan dia nti se kwasiada ena edi na wotwe Kakasam de so my brother ya hu se ma cho ye mre na ye menti 30 seconds na fe wife and trust my yo onyame eboye no nipa na odi sey mu no ene yen ade yo no ene boa ewo edin to no edin nyina ema onyame adebo no ehye emu ebden ema ne nyina ewie epeye that's yo opening yeah kakra na me de boa ne wo kan na me to so kakra se unse Bible na krasa kra me hu se o se na ye boye tiso asemiam fieda na ade chi a ye homeda nti sa ne man kintiri nyina ka kosi se obi ka se ade nti na wo ka se memenda na ye homeda Bible na nkasa yi ne ho ano Yesu nka yi ne ho ano se o se fieda na ya ho sisieda memenda na ye homeda das yo opening man no yada so asida kese na yede ma opening Enoch ne opening Enoch boatin say o man ho kwan ma Yakopon afa no so na fe ensem bia na nka ya adwunum emma ya adwunum kire yen a yente ase no nyame adom enne o ma yate ase se dia opening Enoch kan nyina abo no tofre nyina kire se ade ni nyina asem ni nyina na wie ye nyina ne se Onyankopon ayi Onyankopon wo ye wo ba ade a wo bo soro ne asase ne emu ade nyina bibie ne wobetumi eti na twen
wono no bo yen enye yemfiri emmo bi mu ene baaye ene nye mogya bi na yede frafra ene yede bo yen eyi wonyame ene nyame batakro no ne ka bo mu de wodo ede nwunu ye se onsuba ne wonsesoso nti no ada enwuma nyina edi ma yehu se onyame ena wobo ade nyina yede wade ase so ame yate ase sa afi yebema yenua Frank Ado yesiesie ho tie no wade yenwuma etwa to no ama yen. Enyina ebibi yakọ yakwan for nyom no hymn number 522. To many that so insecure so say many that so insecure so say Yesu moja ne training mean to me trade off for me chiri Yesu dinkuto mi jina botan Christo so fembe biara ye anyankon fembe biara ye anyankon se sumpo katarenim a ne dadumu na me home humbiara epepono me sonin katani muden mi jina putan Christo sum fembe biara ye anyankon fembe biara ye anyankon. O de trumpet de samba alma mi wonimu se bi fura ne trene con Gina hinquano enim mi Gina potan Christo so fem pepiara ye anyankon fem pepiara ye anyankon. Amen. Ma watu amaye afi be my sister Esther Kills ede mpabo a edi ewie wota basku mu amaye. Enyankopon ne yagye nkwapa Yesu yeda wase. Prempre yimu na wadumara kwa. Wonam adom so ehu ye mobo ama na watwe yakwa akora betu yen yesrew. Enfumso biara ye bi ehu ye mobo ne fa kye sanso ne yekoso asrew se. Enkyekire a wonam akyekirefo so di ma ye emuda ho pefe na amayate wodo ase amayate adebo abobo yase ama ye hu niema bebre yesrew ema yenka ya no ntum ne yenko aye mfasa adie ya wayi akire yen na mombu ayen ne yentimi ka wasem no enkire afoforo yentimi kire mu nkire wafoforo no mo nte wo somase ne wo humeda ase die yekoso ase woni se die yentumi ante ase enso no yesrew mahuhu konkron no enye den onkire ase no onka ka ye bre ni bre nyina nese anche nese wupia yenya chefa ewo wahimanu mu wuti se yenka wasem na wo maye nti yesrew sabre ya ye wonkwa mu ene ye wogie dama yesi yesu betimi aka wasem no nti boa yen ne yetimi ka wasem ne nkwa chiri na uba yensu yenya chefa wo wahimanu we ne yehwehwe ewa no paboyi mu ye mobo ne ka ye ho yesa pagya osunkoni so shonsa sedu yenim nefa yekwo jojo ewo wudoba Yesu Kristo di munti amen. Amen. Beja hama Dr. Samuel Ampon ida mose nyamishro yina. Jadi for me nkase Kristo yina do e hoda. Amen. Omena ahimu so ye na do e hoda. Amen. Amen. Bacha ye bibia abakama. Eba. Okay.
Ɔhene David sɛ ɛyɛ mmadi sɛ ɔsɛ me sɛ yɛnkɔ Awurade fie sane sɛ Awurade fie na ahotɔ ne anigyeɛ wɔ. Yɛnum a yɛtoɔ no so sɛ ɔse bisa no ɛberɛ a wɔde da so asa na wonni somfoɔ biara no ɔsɛ yɛmbisa Awurade Yesu Kristo nti me ne me nua Gideon ɛna yɛto saa no mu.
Minya Dofwe, Minya Dofa, Jawuswe, the Mini. Say, where we start, I know you're big deep for Subisa. Anchor away to the job. Anchor was sweet to the job. How many cities would I go? The deep for Subisa. And post the soon. And no more sound you would take. And super sumana before. Upon him, shake weight. Upon someone. To me, I didn't deny it. And soon, want to be said. Obey where beside your so episode, Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yo, Sabre, yes, Yakuma, not yet was some conino. Abraya tun safre Samuela na oje. Call to worship no Abraya. Nanu sipe na any of our Gloria Benston. Na watch doxology. Happy Sabbath, Church. Today our call to worship comes from Psalms 121. Let us hear the word of God. And it says, I will lift up my eyes unto the hills, from whence comes my help. My help cometh from the Lord who made heaven and earth. He said, he will not suffer thy foot to be moved. The Lord who keepeth thee, he will not slumber nor sleep. For the Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. The sun shall not smite thee by day, or the moon by night. He shall preserve thy soul, even forevermore. Amen. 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 Holy, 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 holy is the Lord God. Holy, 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 holy is our God. He who always liveth evermore the same. Heaven and earth he ruleth. Come and praise his name. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Ghost, as it was in the beginning, as now and ever shall be. Amen. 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 Ɔsoro hene yeyi wa ye ye kanfo ye hyew animonyam. Yɛda wase wama kwan sa o ma yɛnhyia homeda yi mu na yɛnsom yɛnyi wa ye yɛntontom yɛnhyew animonyam na yɛma wo so. Yɛda aswasɛm kyerɛ nsa bia bɛnu ba sa be hyɛ mudin mu na honhom ɛwɔ hɔ. Ewom sɛ yɛwɔ yɛ afie mu ɛna yɛnsom deɛ yɛte yɛnkan yɛhyia mu wɔ mudin mu. Yɛbɔ mpa yɛ sane wo tumi mu na bɛka yɛn ho yɛsom mu nɛ. Yɛɔsoro
Insre biara fata ye wi enso. Ma yesum entweme wo. Ye dwomto entweme wo. Ya afɔrebɔ entweme wo. Ye ho ayesresis ye pe uyo hwadia. Ye yan kwaje ama yen kra. Ye da wase papa wo Yesu Kristo di mu. Amen. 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 Coming again, Jesus is coming again. We have this hope that burns within our heart. Hoping the coming of the Lord. We have this faith that Christ alone impart, faith in the promise of His word. We believe the time is here when the nations far near shall wake and shout and sing, hallelujah, Christ is King. We have this hope that burns within our heart, hope in the coming of the Lord. Amen. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Onyame ase bebree sɛ ɛnɛ da yi onyame ama ho kwan ama yɛn nyinaa yɛabɛhyia die so a yɛsom onyame a ɔbɔɔ soro ne asase. Ngyina sɔfopanyin Pastor Apiakubi Kwaten ne ne mpanyinfoɔ Philadelphia ne New Life Church Elders anamu ama mo nyinaa akɔ aba sononko. Mesrɛ wo bebree kyia wo nua a wɔne no ɛwɔ fie. The wish no happy Sabbath. Indeed, a da nyame ɛbɔɔyɛ a ɛtwase yɛsom no na ɛtwase yɛni so agye ɛwɔ mu bebree. Nti saa mmerɛ yi no wish nipa atwa ho ahyia no wɔn som happy Sabbath ma yɛ. Amen. Yo, ɛne nyame ɛyɛ adom a awie yi yɛmmɔfra no children's department ya ɔmo hyia mean da biara between 2 and 3 ɛnɛ so ɔmo bɛhyia nti ya moma yɛmmoa yɛma no na ɔmo prepare mmra so bɛyɛ nhyira ama wɔn ne nyinaa. Youth no so bɛhyia 3 to 4:30. Nti ɔmo so ɛwɔ very good program awie yi a ɛtwa sɛ ɔmo nyinaa ti ma nti ya mo yɛnkae yɛn youth no ɔmo so ntimi mmra so saa na yɛn nso so yɛbɛhyia line so 3 to 4:30 na afei sɔfo a ɔpikyi nnɛ no ame nam no so bɛsan boa yɛn na ɔde biem asan brɛ yɛn a road to the cross ɔde bɛbrɛ yɛn na afei no yɛsua nneɛma bebree afiri mu. Ame yɛ adom awia na so so yɛbɛ celebrate birthdays nti sɛ ama wodi saa mmerɛ yi a ɛhyɛ awia no bra so na wodi wawoda a yɛnka mmom mmɔ mpaeɛ mma wɔ. Saa na yɛsom nyinaa de kɔ na wie yi a yɛde mpaebɔ de bɛwie between 4:30 and 5 no yɛbɔ mpaeɛ nti bra so na bra me mmɔ mpaeɛ. Yɛtoa so no yɛwɔ adwumayɛ Philadelphia asafo New Life asafo in the midst of pandemic yi mu COVID-19 mu yɛwɔ adwumayɛ. Adwumayɛ ne sɛ sisi etimi ɛde nkrasɛm no kɔ baabi a Nyankopɔn fa nipa bebree so sɔfoɔ ne mpanyinfoɔ yɛ nhyehyɛ a ebenya speakers ahodoɔ. The scientist supposed to be ba na sɛ yɛde ba sɛ hyɛ a bɔmmɔden a na fa kɔ abɔntene na nipa mmra la yi so emetie Onyankopɔn asɛm. Mobɛyɛ ne saa Omienka amen. Amen. Yebeye. Me adoma next week platform prayer ebeye nana nyankoa ji Mr. Shannon son. Scripture reading ebeye Eric Boaben Shannon Somaye and afi tithe no so ebeye Dennis
Kuchiku. One channel in some MIA. A better so Benny, I do say better announcement so am I. Yo, so penny, I mean, try. Yeah, twas nothing. Why do my home out to be a kai? Yeah, home, Sebea. Yame, every boy, and it's me a shimu. Oh, yeah, platform no so na esua ne ho asem no ebetimi aka kai ho ya na everything tie kwoswa kai ho se yesua Sabbath school no eye anwumre no nwotwe kosi no nkono eye adwada ebenada ana yawada ye kabom disua Sabbath school no enyina intimi stress show plans so yina ye ofie no enyina ye mekita na ye nyame emhia na wonkyerɛkyerɛ na enam so ama yetimi enya nasemu suahunu kwasiada ene ukwada enso ye Bible adesua ene mpaibo ti enyina ye mra na ya beboa ama dwumadi no ayenkwaso efiada nso yehyiam no so ekosi na wotwe na yewia eda ni nyina free kwasiada ebe ni nyina meet ya duasa esi hono mo ede eye mpaibo sonko ema ye ho ene ye nyina sebe ya onyame adomu nti enema ekosi no obeboa ama yempaibo aduru nanim na watie yesu frɛ imayen hyɛ ne so saa ye kai sɛ ensafo ho do mienu so sɛ bɛyɛ bɛte ye ho nka ɛwɔ na wɔtwe no mu no esan sɛ na wɔtwe no etia nanso emu nsɛm dɔso bebree enti ye srɛ ne ahyɛ ho nkuran sɛ moma ye momɔden sɛ bɛyɛ a yebetumi afrɛfrɛ ye ho enti departmental leaders no ayɛ hyɛ yato hɔ nom sɛ bɛyɛ a obia betimi atene yonkonka enti krebo no esosofo ete anampenfo etia na fe moama omo aswate sebe ya betimi etu ho anamo na yahwese nyame ema nyina yate obia anka ebe ni same ka amema bia obia amen amen na ema onyame sabre mu nyame aye ne ma bebre amaye nyame yehira yen na sofo apia kubi kwaten ne abusua da nyame ase ewo ne awahwe yen so abedrei ititiri wasafo abusua yenti boni bia ewo mu yare dom a ekoso ne niam a etwa ho hie nyina no oda so emana dom no ekesi ewo yen so asida ana sofo ne abusuafo egina onyame nem de ema nyina na ema nyame amen yen ba ne ofasi abusua enso eye opani yeboa ene na abusua de asida ekoso ma nyame na onim senia nyame enam nadom so ahwe ne ba ene ofasi abedro no obekoso ahira no na wasa na yare emana yaresa no adi emu emaame ne nua ba Alice Bonsu ene agusua enso adi aseda nyame onyame ese na se mo twese ne besi bia di nase ema no ebra ne hokani pani Bonsu free emu no afi enie onyame ahwe agusua so boni bia ensi ya na aseda ane de ema no esanse na doye ewo hoda ne eche so ya ofasi yenua bema opani ene yenua babonsu ana Alice eba Tristan ono nso nyame aboa ama wawie suku a wa graduate ewa asomdwe mu onyame ene yedi aseda a eni kabia ema no aseda ka nyame onyame asa abofrabio senia yete no ala homa no so na otwi emu no yenua brenya ene abusua onyame ahye ne ho ani munyam na wama ye ba mu wa fefefe abeka asafoi eho enti abusua no edina ase nyame esanse oye na doye ewo hoda amen bose ono ana roma ona omo wosati bia mu so beredu a obesi o masomdwe mu asafo nyina edi na ase enso aba onyame anim ewo ne waye amaye ti yeda ase ne sasre ne fofo ye sasre pa bosonko se ne ekoso yeti ne da bia no yemba ne ofase adwoa jezne ye bompaye ama no se nyame emwa na ebre pije na bana nimu no wonsa yare ma na yaresa eni emu abusua yare a ekosue no enya won sunsunsanso bi won mu na wahwe obi bi ana wadanfo bi ana adwuma bi kura firi wonsa ni nyina we want to pray na yede won nyina akọ onyame anim etosu bi osi e bompaye ede ye front line workers nyame anim mu ye adwuma ye pa mo boa ama enema atoto se be a life go back to normal onyame enhram ti ye de mo ba nyame anim ne beye second hand trauma na bibia beye bad ayibia bon so nyame emwa enyi mfi ho ma o koduma ono monko na ebi gina no na fe
ebra this same we nyina ba nyame anim no ya stre so for apia ku bi kwaten na fe obobaye e dia sida any announcement nyina akọ onyame anim amai amen amen so Choma yemo mpaye Yehowa tumfo yeda wasi se wadumunti ene dey so ebetimi asan bebiem se ne ketema dabodwem moja edie mu afusania ayadom ehira muguhuni adoye ne rade wodi ache kwa yeda wasi adwoa nyame do wunyame wodo no da ho ye adwuma akola esumai ne a ese to aso ada wasi wa ya de gwada bebre nso ne wo asafi mu mo wiase a amse adwoa omuhia wo Nyankopon yeso wada wo madwa ya ma adwoa no yesa masafo ni nyina nso mai eda wasi coronavirus wo nyame udisu nkunim na obedi nso wadi mpo awie yeso wada wo ma sabre ya bebi bebre ya bie na kofo enya virus no kwan bi so wona modom so na nkarade wasini na no amai sebe ebe ya sumdue ba bia ubia nso onye bia sabre rade ohun de onye na ayehye any stone pouch wadaroma musafo ni na mabo throughout the whole world na still unsa na humi de ma obi bia rade oda ina bia bia dine o virus hu no je no ema ya sumdue ya na wasi bebre se rade wona madom so omo ekwa adwuma because it's so moko no moko boa ma ne matimi koyie wo wiase fa na nyina de obi e hye wonsa so wada ma no obom ho abedu ne amaye koso a na ma abambo no bebre e wonso yada wasi ema abawa Eva ne okoa abrenya so de sa abrantie kwabena ababe kan buhyen ho amaye e bompai so se ho ajo ahira na dabeka dai ho e wo nyame fie hei Shabibri atwaso nkwada aka nyina so matan erade omo so frɛ wo na omo tie mu bɔ mpaye su frɛ wo sɛ chewache de bi no yo ya mama mi be yesa ma wo mane mroso na emasa yeda wasi sɛ erade ye de ha bibri ɛna aba na nso Nyankopɔn de ni nyina de oni ma da yanti wati na obeyo ti nhranka wo den sɛ wati mpaye wo Yesu Kristo de mu nti amen amen Nyoma yedidi osun anim no yebehu na wa memenda kwan fo nyom de toso adioche ensia in number 86 wo ye kese maintie mi Nyankopon se mi fi ahudrimu Genuine sase awonsa ayehu mi husroma mi te aprana mubom utuma eda diviasea mi krato mama jinkwanyame oye kasi Mekrato joma jinkwanyame oye kasi semi chinchin kofam fofonin kwaimu na mitino manyum de denyemu mi fi mi po atintin so shefem na meeting sutin in from ajoa me krato joma majin kwanyame oye kasi me krato joma majin kwanyame oye kasi me ginsenya me ankorani bano manu bewui amintum te ase se seniaso odini jesu amboni Shemojagui
de Jimmy Bonnie ho me krato jo ma jin kwanyami oye kasi me krato jo ma jin kwanyami oye kasi se Christo de o se bonine sanba befam kofia ni jibe shemima afi medi umbrasie metontum nona matiem se nyame wo ye kasi me krato yo ma jin kwanyame o ye kasi me krato yo ma jin kwanyame o ye kasi amen. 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 Yo, adofo my more empire. Yeda wase osoro heneja meda anopai se radio na mwadom so na wahwe wo maso ede ebehiem ha eye ni asedanka udinda. Amen. Ja yiwa ye ni epaja udin na wo se na wo fata. If se wo na wo bo osoro ni asase ni ebu ni emanyina. Erade udi so hena Jesus eye enka udinda. Amen. It is ambre uma abawanim ja yedikan aye sro ne se Erade hu ye mobo na fa ye mpo na che ye se ye kase ye nye bone entia wa na Erade na yedi atro yesusu ye kasae ye ne ye bibia ye bia aye bone ntia anopai Jesus ye mobo na hu ye bone free ho ma enda. Amen. Erade de enu Yesu Kristo moja de hie no Erade wa hohoro ye ho ama ye ho atil se suchirema anopai aja o ma odi embone ache ye yeso pa ne se Erade kan ye ho akwanya sanyina mu aja ye pia oni ye mpie ye ba oni ye mra sabre wiase a ye na mui Erade se wo anka ye ho a Erade ye nsahwe na de ye nyina so enya de a ebetimi aso woni nti Jesus kan ye ho anopai da. Amen. Na tutu ya na mo Erade fasidi kron yes so say Erade boye na Erade abibiara yentimi entwe ye ho emfa emmewo anopai yekoso ade ye ho hye wo nsa mako se ankrankre titiri wona wonte apo ewo ye mu ye nuaba elensafon Jesus sani ade ma ye da. Erade wa ye bi ama ye pen ye nim said this time around so obesan aye the yes so say Erade homeda anopai tache wona wanti apo nyina wona wa fidie so no wona wantimi ama na Erade sa omo yare emayen ye bompa ye na Erade ye tu okasamafo yi so ehye wonsa e wo sonko kwa so Erade ono de oni asem o wona wo asem na wasem so na obeka akire wo ma enti ye so sie no na Erade de opesa de mayen e wa wiye mre mu nam wadom so e de ama osofo na osofo e de amayen. Yes, sure say ye tie so Erade sie ya kuma na nsem ye entime enku akuma pam na Erade ye entime from mabra e wa wiye mre mu if se niema ne sancheni nyina kyese Erade umaye no aben na ye entime ensiesie ye ho emfantwa umaye to so mbido na oba obefa ye nyina akọ eda homeda ye da enhira e wo homeda ye sure so be hwia bu ye nyina so e wo Jesus Christ im ne bompa ye. Amen. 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 Mamunyina nyonkodo. Be akoye. Eda onyankopon asipa se ne homeda fefefe nso ame yakwana me aba. Fidie so se meta na ase na yintie ne wonsam. Eda na se bebre.
Yenina ye Onyankopon abode ono no boy be wiase mu. Na ode aba se ana ode asi won so se yenye the managers of the properties the bibi owo bia no yen ene ehweso. Enam se ye ka na body a ode ama yen the bibi owo bia nso ye Onyankopon dia. Se yen no Nyankopon ye dia. Na ono no ame ye kwan so se de owo bia yen hweso ma no. Enti ode ahwe yen sa de ya se edi mu de kran so ma no. Mre nyina mu. Ene se ye di bibia esie no. So de ekoso ya brabo bia wonim. Enti gidie tu sa na mo no na de waka kire se yen yetimi ye nukure mu nso a de waka kire ne bia so be ya amaye e wo no ani brem. Yentimi fa ya ho ode nya hwe kise Awurade Yesu kan ya ho. Enti muma ye nyina yentu gidie na mo no. Ne enfa de waka no hwe kunkun bia na enya adwuma. Enti sududu ne maso afore no. Da no yentimi nyin nukure mu. Ne enfa nyina adwuma nse ne yo. Opese ye no. Yadana se bebre. Ye se so what my boy no kan ho no ahye den. Itima ye sa so. Asafu mi nu ye we kwan e fa so a yi entusulu ne maso afore na afore sanfo no o munsa beka. De di kan ne Adventist giving. Ukọ ho a easy pra ubetima ye. Usika no beka of sanfo no omo ho. De to so mi nu eye cash app no. Ho so ko ubetima ye. De to so mi ensa eye community leaders no. With the more omutimatu na mo dia koma ya photo sanfo ni nya na mo saka. Nti mumimi ye ne ebre ewo mi entu gidia na mo no. Ni enyi de yakoba ka che ne fa mo nya me adwuma na adwuma ne nkoso. Da na se bebre. Mumi ye nyina emre akoma se ne mo mpae. Eja pe de wasi bi mo adum mo ntio na ho mere fefe yakwa betu ye. De waka tre se nyere ne ye pesi ye yesro. Boy na me ho ahodi ntim fanye ndi sa adwuma no. So bonifo kwan bia ya brabo ne de hinu we mu. Oba so bukun no asai na oba se yenya nkwa ne nya na moso. Be enyi ono adum mere nyina ntimi nye wadwuma no iye. Yesu Kristo boso nya asase. Ujum di usa na pe mu adum di amen. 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 Good morning. Good morning. Good morning, boys and girls. Good morning. Happy Sabbath. Happy day. Dabre. I don't Yankopon says our dear Nina. A bedroom in demo as we dream. Nansana, you bet a story, Nasino. Yebema, a joa, any uncle P at the end of Amaye. Be a near teal. Mofra ye wadan fubi Yesu Yesu Debiara oka yehu Yesu Yesu Owosro Owofe wo benkun ni fa odiyeni diyechi Yesu Yesu. Little children, we have a friend, Jesus, Jesus. Anywhere he will abide, Jesus, Jesus. He's up high and below, very nigh to behold. He is our friend and our guide, Jesus, Jesus. Amen. Amen. And a story, no? The title, a Rainbow Promise.
Nti na nsa na yɛbɛhyɛ story no ase no, yɛbɛfrɛ Jonathan from New Life Church na wabɔ mpaeɛ ama yɛn. Happy Sabbath. Happy day. Dear God, just want to say thank you for another day. Thank you for blessing us and helping us. Please bless everybody in the world so nothing bad happens to them. And please let us find a cure so that the coronavirus can go away. God, please bless everybody in the world so we should bless them and help them. Amen. Amen. Abra yɛbɛyɛ din na afei yɛtie yɛ story no. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called A Rainbow Promise. The memory verse is from Genesis chapter 9, verse 15. It says, I will remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood to destroy all life. Today's message is God's people rejoice because He cares for them. Has it ever rained for many days where you live? Were you getting tired of playing indoors? How did you feel when you finally saw the sun come out? Could you go out again? If so, you will understand how Noah and his family felt when they finally left the ark. After more than a year in the ark, it must have been wonderful to leave it. Noah's family stepped out into the clean, sweet air. They stood and smiled in the warm, welcoming sunshine. It was probably a bit scary, too. The world looked so different, and it was so quiet. The 8 people who walked off the ark were the only people left on the entire earth. They were starting over, alone and together. Soon the animals were freed. Noah's family must have seen their joy and excitement. They must have laughed as the animals pranced and danced. When the ark was empty, the first thing Noah did was build an altar and have family worship. God was pleased by their worship and blessed the family. He said, Be fruitful and increase in number, multiply on the earth and increase upon it. Then God gave Noah, his sons, and every generation yet to come a promise. Brilliant colors splashed across the sky in what was surely the most perfect rainbow ever. That first arch of color in the heavens must have filled the tiny family with awe and wonder. But it was more than just a beautiful display of color. It was a rainbow promise. For God said to Noah, I have set my rainbow in the clouds, and it will be a sign of the covenant between me and the earth. Never again will the waters become a flood to destroy all life. When the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on the earth. God knew the sight of clouds might frighten Noah's family in the days ahead. The splatter of the first raindrops might fill these survivors with fear. Would it be the start of another flood? Would they too be wiped off the earth? No, they didn't need to worry. God had given them His promise. This one special family had been through a lot together. For more than a year, they had worked together on the ark. For long days and nights, they had drifted together on an endless ocean. They had worked hard to care for all those animals, and now they were to resettle the earth and start over. God had given them something precious. He had given them the experience of the rainbow to share. It would be a blessing and a promise to treasure forever, for them and for us.
We too belong to a special family. Our family of believers includes those in our churches and schools, as well as our families at home. And we too have been given a special work to do. We will go through a lot together over the years, and the experiences we share will bring us closer together. And God has given us our own rainbows, blessings, and promises. He will help us do what He has asked. Noah's family was well cared for inside and outside the ark. They were thankful to God for His love and protection. When you see a rainbow, think of God's love for you and thank Him for keeping His rainbow promise and all His promises. Amen. Amen. Da Onyankopɔn ase saa bere bɛyɛ din na nka opi ahyira so ama yɛn. Na afei announcement ɛwɔ hɔ na ɔde aka ho ama yɛn. Anka opi. Yo, Auntie Stella, nyame shrine. Nyamboa awiei children's department ebehia mu. Senior time down from 2 to 3. And then Auntie Stella, a very nice discussion, a very nice program on we will all take part. And the parents, we are stressed. You be here in my baby and son free for this idea be paper plate and a plate be our fee and any ebony be a more sebeya a cranisumwa. And I pay at 3 years spoon, either plastic or whatever kind be will be Anna toothpaste, no, yeah, a war you know that I will feel now we can use it. Yet craving an air, we are not going to use much. Interference no more so that we can have this very nice program this afternoon. Let's make sure our cameras are active so that we can all be part of this very nice program in the afternoon. My mom for my doors. We pray this morning, committing all our children into your hands. Already stress what don't kasi unity because no bo mo ban. Mo pillars in your church. Ebra mo nyini. Mo hu suro ntina mo mu. I'm afraid to share mo busuafo. Yare ne or how be free one so. In a special way because of mo friend ye koso na de yenua adwa so ahye wonsa. We pray always. Ni so because no asan yare. Yedi mo friend wo so nyina eba onyame wanim se hira wo. Wadom kase no nti. Amen. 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 Bye guys. Bye bye. Sabre ebefra enia swak sapon na or the special song no abre. Yo mama yentie yenyum ya yetwe ye sabre yi mu nipa yehia no ani Yesu se obeboa yen na obeyi afri sa amanye yi nti uhia Yesu mama yentie uhia Yesu wakudia ni nyamio se wanida so nyinasa ya uhia ni Yesu uhia Yesu se uko chiroswa se wanida so nyinasa ya uhia ni Yesu
Uhia Yesu Boafo ni nyamio Sewani dasu nyinasa Ya uhia ni Yesu Sotamfo no tuwo susa Ya uhia ni Yesu Sokono yedina Oye ahuhia mubuafo Uhuya Yesu Uafo ni nyamio Sewani dasu nyinasa Ya uhia ni Yesu Otafo no tuwo susa Ya uhia ni Yesu Nasa ukono chiuswa Oye ahuhia mubuafo Uhia Yesu Buafo ni nyamio Sewani dasu nyinasa Ya uhia ni Yesu Amen. Amen. Ebeti Manuela adu about the scripture reading every. Happy Sabbath. Today the scripture reading will be from Luke chapter 18 verses 31. And I read, Then he took the 12 aside and said to them, Behold, we are going up to Jerusalem, and all things that are written by the prophets concerning the sons of men will be accomplished. Amen. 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 Man. Nuanom yɛnna Onyame ase oye na dɔyɛ hɔ daa. Amen. Bɛda Nyame ase. Ɛdɔn yi mu mɛgyina ɔsɔfo anan mu ɛne asafo mpanimfoɔ nyinaa nan mu na afei mayi ɔsɔfo a ɔbɛkasa adi akyerɛ yɛn. Asɔfoɔ edin ɛde Pastor Abankwa Amoakohene na ɔsɔfoɔ wɔ yere baako. Di ai me bɛbɔ ɔsɔfoɔ yere ɛne ne mma nyinaa din na mewie a yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛhu ɔsɔfoɔ ɛne abusua no nyinaa. Na ansa na no ɔsɔfoɔ yere ne din de Lois Amoakohene. Amen. Amen. Afei Amen. so ɔhene ba ɔsɛe Bonsu Amoakohene. Amen. Afei ina Asantewa Amoakohene. Ɛna afei Yatiwa Amoakohene. Amen. Amen. Na ɔyɛ ɔsɔfoɔ wɔ Ghana na ɔwɔ Andrews University say a ɔtoa na desua so. Enti ɛnɛ yi no sɛ yɛtie Song of Meditation ne wie a yɛbɛte ne nka no ɛyɛ ɔsɔfoɔ Abankwa Amoakohene. Amen. Nti mɛpɛ sɛ yɛbɛhu ɔsɔfoɔ ɛne abusua na yi wɔn akyerɛ no. Amen. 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 King of sinners, though I be, Jesus shed his blood for me.
died that I might live on high, died that I might never die, as the branches to the vine. I am his and he is mine. Chief of sinners though I be, Christ is all in all to me. All my wants to him are known. All my sorrows are his own. Safe with him from earthly strife, he sustains the hidden life. All my wants to him are known. All my sorrows are his own. Safe with him from earthly strife, he sustains the hidden life. Amen. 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 This conference will now be recorded. Amen. Ebusanfo mema mo nyinaa yɔnko dɔ. Ɛdɛ Awurade ase ɛna ɛmɛda yi. Yɛn nso yɛnya akwanya na yɛn mo ɛsom. Fili asafo ayatene nka akyɛ. Yɛn mmɔden bɔ ahodoɔ a mo bɔ Awurade adwuma emu. Ɛnɛ COVID yada Roma. Kempɛne saa adeɛ nanso aboa ma yɛtumi ɛne mo ɛsom abra yɛni mo asɔre dɛm mo. Yɛnim sɛ Bible sɛ bia baanu baasa hyɛm wɔ ne din mu na ne honhom ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ mu yɛwɔ yɛfie mu na nnɛ yɛsom. Nanso yɛaka bɔ mu na yɛyɛ honam baako na yɛbɔ Awurade din nti. Yɛnim sɛ Awurade wavesti yɛwɔ mmea ahodoɔ a yɛwɔ nyinaa. Meda ɔsɔfo apia kubi ase sɛ ɔyɛ nhyehyɛeɛ ma sɛ nnɛ mene asafi ɛmesom. Sɔfo yɛnɛwe no wɔyɛ young people yɛba no yɛ mentor. Kai so a yɛwɔ Valley View a yɛsua atɔfodie. Sɔfo ɛbae ɛbɛyɛ week of prayer bi wɔ hɔ. It was so powerful say that time young people ne wɔwɔ nyinaa no na yɛpɛ sɛ aspire to be like Pastor Pierre Kubi. Na ɔyɛ young person na ɔyɛ president ɛwɔ Midwest Conference. Yɛde Awurade ase sɛ Awurade ama kwan na yɛn nso so yɛasɔ n'adwuma mu bi na yɛn nso yɛyɛ. Yɛn nyinaa Awurade ama yɛ akyɛde ahodoɔ a yɛde ɛyɛ n'adwuma. Sɛ ɔyɛ asɔpanin, sɛ ɔyɛ deacon, sɛ ɔyɛ deaconess, sɛ ɔda welfare no, mpo yɛnyi wɔ sɛ ɔda kubia no. Adwuma a yɛn nyinaa yɛyɛ no yɛyɛ fɔbɔtaeɛ baako sɛ Awurade yi ne ho adi a yɛn nyinaa yɛbɛnya heaven na yɛn nso yɛakɔ bie. Onyame mmoa yɛn asa botaeɛ wei ɛnnɛre wɔ yɛ akoma emu. Abra yɛhwɛ n'anim na yɛsom no. Afei nso yɛnim deɛ abɛsensen wiem. Awurade sɛ adeɛ nyinaa mu yɛmfa asɛda ɛma no. Onyame ɔnyɛ mfomsoɔ da. Ɛno nti ɔna ama kwan ama wɔ yaba a ɔsɛ ɛda n'aseɛ. Menim sɛ for so many Sabbaths sɛ twam ni yɛntumi nkɔhyia asɔɔdan mu nso no. Nanso Awurade deɛ ɔbɔ nifrɛ ni a na ama no ɔbɛboa no me ne kura na ba. Awurade ma we kwan ma no siiɛ no wama yɛn kwan foforɔ bi nso a yɛtumi fa so na yɛsom. Yɛho lines bebree a ɛtɔda enipa a ɛba so no ɛdɔɔso sɛ nipa a nkɔbɛkɔ hyiadan mu akɔsom. Ɛno ɛyɛ kwan yɛn Awurade fa so aboa yɛn ama yɛasom no in a different way. Yɛade wei twam a menim sɛ our lives are not going to be the same. Nneɛma ɛbɛsesa. Yɛnyam so mpo menim sɛ ahyɛseɛ ɛsesa. Yɛhu sɛ nyame bi wɔ hɔ. Ɛtwa sɛ yɛde yɛn ho ɛto ne so. Many agye sɛ yɛde kaakaeɛ no sɛ yɛhyia ɛnɛ. Awia nyame ma kwan a yɛbɛsan ahyia na yɛsua adeɛ. Awia deɛ no yɛbɛyɛ discussion a ɛfa yɛn ankasa yɛabrabɔ ho. Na mato awia deɛ no edin sɛ who is a sinner? Why ne de bon yedi? Na me ma ɛbɛsɔ Awurade ani na ɛbɛboa me sɛ na ɛbɛba na yɛbɛpensɛmpensɛ mu na yɛtumi ahu bia yɛgyina
any anamoa also to let us share radiant munyam. Yen Pewana Wabontain, ye pay yankasa, Nini to me ye at the bois a radiant and in a juma. Mama, ye home pray, Nebosa, Nomi and Sanwa, yet me a not yassum. And there the person your dream hono, Matuni said, on the road to the cross. On the road to the cross. Medamini about King Cat and Council no my asset. Num perform would draw a more to John our platform so and then yes, Remo already in Shram. Adiaba Qua, a mark yet feeling cackes here and num to forward what or Miniam Ponum Nipa would what or Honomoa. In Yama Conoma, rather than make a sear as show moi or to John a bois pede rather a song. Woman, you know, ministers in the Lord. The radia say, Yenya, sa, and Nipet to say ye now to them share radian when yam when you share them. A famous when my main science and cheer a busafuna and canca minia so penny in what radin shroud. Say a radi account home, not Udia Safi, and him say, okay, you for a radi in shroud, my brassier, and a radistra a woman. When you remember on the road to the cross, and not the net, ye be sharp one dear crap. And son, I know, because me can't buy some credit a tray. A baby, na your river be our baby. Now the four court, now almost could jarry in son emo. Now it will maybe na baby a sinti. On an hour, her son a Troy, be at the ball said, do not swim here. Ma ubia inare in Sodomo ebio. Ebia no pesoya repairs for some time on son will be a many pa apple. Yenya bakubia ono dear, so when who say inscription or said you. That woman who swam will call some set or papa who direct. Or call your down who to Mononqua, no direct, no gusu direct. A honomo and who sends so much as say at no airport or tietium or help. Mwamra. Na bra otiatia mwa no na brante bi twem baabi otene no utumrika ekosa enso no ho okohu se yemia be meyi enso no ede no ekro na otiatia mo na insa se obeboa no na wayi na fi enso no mu no na nikoto sa inscription no so na ho no gina na opante sa be ma no to the inscription say waso de ne papa enti wa hunu se ya tro ha say do not swim here. Obia in Sodine Chrono. Only when you have the judge and say, or then sa no. Now I can't have say. Your trust say, do not swim here. Beman asked some more kind and said, Sabri, and sa de me hear me. De me hear and say, who dear ye may? Let me free in Solmo if fear. Me who told me we are. A fee making kind yet or no. A toda ye ni pay san yet here. We are quick to judge and condemn people. Then so radia your son no Jesus Christ that yard boy for into no buy, you know. Or no dear or how brimu. Udika ton and suffering or my old dear or you know what it we na say what tray and quaje a pino. But I may cast or how brave wumi muno and found said you sit here. So what me now could draw by years and chain. So what me at say one net now suffer radia now bomb pie and our friend wa. Rather, I crowd to say, or do I cheer about the Kayaba? Now we are what shout and quadia a quine. With a man, why a non kind of holding out who do the intimate and running chain, a bra or how a man near nipping we have one when defoning dear yassa, mumping in phone on lose for what to me and I confused. Na me why not yin to me and Yaku and running chain and in chain and our jet or. And there the empress again honor. A story I yenina evening. Yenim pa na basa free baby. Na me the baby. Na boy na yen Christo Yesu botaya. And on to be was semiano so edema ye. Any anamwa yen se betumi atua. E masa botaya no etumi abemu e de amaye. And no ne de ndem pese ye ka ho asem. Enti yemia ye ka ho asem no yini no pa. Na ansa na no ma menka sa story. Ebrebi na asokani bi. We dey no nya so for. No ya so penny bi benye so say no feel asafo mo. Na no ya sorry. No ya sorry na no. E na afi yo ka say. Na Yesu Kristo e twem e wo Jericho.
na o twam no and wo dru dua bi ase and o sa brand se bi ti dua na ase na hu na mo tiam ka say Lazarus si fam when a congregation in say hey so for an asopani am say oh yeah confused kakra e ho asem mo kan Lazarus de na on ti dua so na o hye amana adamana mu e asem ben wo kan se mpaka ne tie na o tie ye no ano ka say Lazarus sani free dua no so na bra fam ho nya watena bia ho ye Zacchaeus tena bia na dem pese ye ka ho asem no eye Zacchaeus na pese ye ka ho asem kakra na etwamfo ni kakra bi e o saa basem no mu na bua ye e wo ye nkwagye enhyehyeye ho mumai mo mpaye ye ho atumfo ye da wase akwanya kese a ye nya ho aba wanim ye da ase osumu wonhira ye ba wo kyense ya wuhira ye me bom paye me de tiefo na ahye wonsa me bom paye na me nso me de me ho ahye wonsa se wan kasa ye ho a o ma ye ni aso etie me bom paye se ene fa me so na kasa maye na fe ma ya so ne akoma ye betie wasem ne de aye yefo na nche na wi hu adia wo beto se ye nyina ye kraba ye twewo menim so ma bi o how ne amane ne adwendwiri bi da won so e breka krai de yesre na me on kronkron yi sa o how do nyina agu nchen maye na ye ni yani mfi o how do nyina so na ye ni ensi Calvary eni asemi ano so ye da wase o Yesu Kristo dimu amen na me ma ye woni pabi e wo trust mu a wo mo eteki radical decision bi at last minute bi a e boa ye ene wo mo enkwagye na ba ko ene ye nua Zacchaeus wa ye kan ho asemi de e wonwa wo sa ye nua Zacchaeus ye ho ne se na oyobia na oye otodoni oye chief of sinner oyobia na oye chief collector oyobia ojeto na wade ache na oposuom na oyobia ne dwumadi a wodi entino na enipa empenasem atogefo akane no na ontimo odren sanse wo mo ankasa no wo mo nimtu a wo mo eje nti ohia wo no opewasem a e woto a wotwama wo se wo mpewasem a e woto a wotwama wo se bia na waye ne bibi ana obusoni de ne bibi na obeto wa otimi twato bia e bia wontimi ntua na be ye dadwene na e di amount enti na nipa mpewasem ye kai yesusa no e toda na tesa dampofo e ba ye ma manum timi boaye ma yesu na atorotwa otimi kura ka kire se munsha na mo kan chom se ye ma me woni ho so bi mpa no akwhye dem na watopono mo na osuro se onye sika entua enti adampofo ba won fie a won pe won namfo saa na nipa na oti Jericho yi na ompe Zacchaeus adamfo Zacchaeus yi ni timodene na osan so eyodefo no kwasem ne se enyemre se obi ba akotena Jericho no na yadefo esikafo na etena ho no eno nti Zacchaeus oti Jericho no kire se na oyodefo na osika tax collectors na omuska Zacchaeus nso na obi birin kan oyedebonyeni esansa ojeto de toso no so osan so ewosika ni sika nti ontamu nipa nti sa esui na sa Zacchaeus na owo Bible no ema yeti asese na Yesu Kristo na otwam na ofi baabi na okọ baabi na eno na mpase di kan hwe ho picture kakra na ebepie Zacchaeus so na Yesu Kristo o se na owura Jericho na otwam afi Jericho na okọ baabi na ya na otweda na etwato that week no se Zacchaeus enhia Yesu a na the last year no this week na oti Yesu nka so otwam no oye na den se obe bibi the san se anhwe ya na niema akachi e dia ma no niema wodo bi o saa basemi mu anka se hye ne so pa na ebetunika na akoye achi akohwe chapter 18 no yeri ka wo se hwe Luke chapter 19 e fa sa Zacchaeus we and say 1 oye de boyeni 2 osika 3 oyapatia enti na bibi etosne e wona setena mu efa Yesu a na okasa ohu no eno nche se wona wo tie ntimi hu Yesu na nso circumstance na ohu no at that time no ni pa na etwa Yesu mo hia that time no na e difficult man say obetimi ahu Yesu eno nti obehave yi ete se akwada enti niema me nse ye mfa hye yintimu abra ye betumi ka
na yɛkɔ Luke chapter 18 na yɛkɔhwɛ sɛdeɛ abasɛm no ɛmfold ɛwɔ hɔ ɛde ma yɛn. 1 ɔyɛ sinful de bɔyɛ ni tax collector. 2 ɔyɛ ɔdefoɔ ɛdene so betumi akɔ soro ade mu. Yɛtɔ so behave to sakwadaa ɛno emu na ne gye efi ɛbaayɛ. Ɛdeɛ na yɛhwɛ ɛwɔ Luke chapter 18 ɛhɔ. Sɛ ɔhwɛ Luke chapter 18 wo bɛnyinaa no a ɛyɛ Yesu nsɛm a wɔka ɔde ɛkɔsi Zacchaeus to so. Na wɔmɛ suafo ne ho botaeɛ no nti ɔde ba asase yi so. Mfa de suafo no na wɔadwene yɛ wɔn tanta. Na wɔadwene kyia fa Yesu Kristo ne ma ne ne dwumadi a ɔbɛgye wɔ asase yi so. Na wɔn sɛ yɛ Messiah ɔbɛko na wagye wɔn afiri Romanfoɔ etumi ase. Saa na wɔn Yesu Kristo ɛfa. Yɛka suafo no bi mpo wɔn hyɛ ase sɛ wɔn bɛkyɛ pose wɔ asase yi so. Na yɛ bɛ sɛ wɔn tena Yesu nifa. Na yɛ bɛ sɛ wɔn tena Yesu benkum. Wɔn fi sɛ Yesu kingdom no wɔ asase yi so. Nti na wɔn betumi anya position bi ɛde ɛwɔ mu. Saa na wɔn adwene ɛyɛ wɔn. Na Yesu Kristo narrative stories bi ne parables bi ɛne incidents bi esi ne kwan mu ɛwɔ Luke chapter 18. Na wɔn ahu ne botaeɛ paa wɔde ba asase yi so. Sɛ nya asase yi so ahene ntia. Na yɛ mom ɛyɛ asɛnnua no ho ewu a ɔbɛwuo na ɛno de nkwagye kɛseɛ abrɛ nipa ɛno nti ɛna ɔba asase yi so. Ohwɛ akenkan asɛm no a yɛn nuaba no akenkan ba yɛ no a ɔkenkan ne kama paa kenkan ne kama. So ɔhwɛ Luke asɛmpa eti a yɛ edu ɛnwɔtwe 18 no Luke chapter 18 31. So 31 no a na afei yɛsan nso ɛde 32 33 no yɛde bɛka ho. Na me yɛhwɛ 31 no ɔde asɛm bi di animu kan a bɛsɛ di ka hwɛ no ansa. Ɔse then he took the 12 aside and said to them. Na no akyi ɔde dumienu no egyina baabi na ɔka asɛm bi kyerɛ wɔn. Nipa ne di Yesu akyi ala time na wɔn dɔso. Saa wiki no mo de nipa pi atensa nkyɛn na Yesu Kristo na wayɛ. Na san so Jerusalem afasha na yɛ Passover afasha na Yesu ɛkɔ hobi. De nipa rebe a wate Yesu ɛnkasɛ wɔnyame Lazarus ɛfrɛ fumu no na pi na nso ɛbɛpɛ no ahwɛ. Nipa na odi Yesu akyi no na ɛne wɔn nyinaa na ɛbɛpɛ nkwagye. Ebinom yɛ bɛhwɛ adefoɔ. Ebinom wɔ hɔ no mo a inquisitive or you're very so inquisitive and no be Yesu Kristo akyi. Then so nyina no Yesu ampam wɔn ɔgye wɔn nyina. Then he took the 12 aside. Then wakyi no wɔde dumienu egyina baabi out of any parodo a na edi n'akyi no wɔde dumienu egyina baabi na ɔka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ ebre na di sɛ yɛkɔ Jerusalem. Na de waka fa nipa ba ne ho no ebebem e de na waka fa nipa ba no ehon eye 32 no for he will be delivered to the Gentiles and will be mocked and insulted and spit upon. Ke ye be yina ma ye ne ma sa ma mamufo ne be yina ma nipa ba ne fo no ebekye no na omo ebe joju no omo ebe di natem be kan sem wa eni mu agunu so obeti ntaso agunu so enya no nko they will scorch him and kill him. Then what you know, almost some put to the stand say, one will ever kuno, then it just some the third day of a sign of sorry. Now years accused to Emma almost the botaya or the bar assassin. So then one addicted to one and you know, very important. Yes, you be answer. Now all the do sad then what you know, afraid to me, you know, and what you know at the end and what you know, I don't know. Say ha. Yes, accused to. Or ma bibia your friend say a play of words and I say yes so or ye bibia I say or emphasize bibia a chire dwumadia obedi getting kind abasembia or catcher abas more kind efa to gini bi ho or ne for the scene bia won ko sia dem say omo eko akobom paye okay Luke chapter 18 verse 9 omo e banwa yes kind say ni pamiani eko sia dem. So akobom paye. Now see for a scene, you know, or share bia not to gini ejina or then certain so no can say erade wunim me maybe a metne me fata me dit momeda so o nan se me dey aduma from so bia ni mu erade ma wi paye eno nti erade me dey asda na ebre wo me ntese sa akwa no a ogina ho ye de bonye ni no for a scene for no na wa be on say we paye eno nti no wo me Yesu na o meta problem crap. It sounds all one casta hono na omo feel say
Omo wie na afoforo in a young kwaje. Na tojini no abasa no kire nse ono de na onim se nipa nya anim se oye de boye ni medical ka tojefo de na nim so me ade bonyefo ye be kai Mark chapter 2 e hono na Yesu Kristo etwam rebi na wo twam no en wo hu se be na bia ono se tojini na oye Matthew na otene boot mu na ono so odegeto e wona Yesu di omo gina ye na o ka kire ne se o medi na chi tumi a na wo Yesu kasa mu ntino Matthew entumi an question or sorry if you boot no na fe o chance say obedi Yesu achi to the stand say or to proma Yesu e woni fie na wona no won 10 no wo mo ebufui o chance complaining enti no kwe say be me o ye Messiah na Yesu Kristo tie ye no e no nwa no ka say he enya wona sabi onyare e no omuntina me baaye e wo mo yare entina me baaye obi o yare e no hia o yara safo ene obi a wonyare na obae se obehwehwe de wagira na wagye no na me kire se sara na ehu atojefo se omo ya de monyefo se Matthew no eno nti to de ni de ono ohun se wo ye de boyeni ati ne bia ni ho na nso ko sedem ho no o je ne mfum so tu mu o hu ne tebia the sinto na o serade se ono a o de boneche ono a ohu nipa mobo ono a odo ade bonyefo ohun ni mobo no fa ne mfom so nche no onyame mma anamo wa de ko Christ nche ko pen kwaje ene se ye be ko ne yakua ho se ye o sinto ye ko fa ya de bonyefo so that easy for us to point your fingers at people outside na adia ye on se o ya de bonyefo na ye yi ni afi ye ankasa ye nso na nso sa be me de o se ruade me ye de bonyeni nwakoa de bonyeni emobo abasa mo di kai Yesu kai no ni nyina na o ka kosi Zacchaeus so ye to si Yesu o ye ne se abra oni asanfo ne do me enam no enkrofo bi e de wo ma e bai se Yesu Kristo ensha san kwada no na sunafo no sha se oba pampam wo mo na wo afri Yesu nchen na Yesu Kristo he no se dabi muni me botaye mo ma mo fra no emra no ma mo fra no e bai wo shira no ka se hwe obi biara when timi anya sem frey no ahini no enya dia obetimi awuram because o kire se na hinia eya wo so ahini na nya sase so ahini so nipa ebetimi ahyen sa ahini no mu a chense nipa no o dia ho brase te sa bofra chense nipa no wa ye hantan afiri mu chense nipa no emofra su a o de bone che na o refi niema nipa ye tie om no chense wa fabi ansana wona enkwaje Yesu Kristo esa ma omkuni sa ne botaya o de ba asase yusuo no sa o pese botaya no so ba mfa so mawa chense wo yese abofra anso enwati no na Yesu sa no enam na wo mo eko mianka yese last week na emu na o twetwato a Yesu afedie ye bekunu no sa na o twena emu a na o sa na wo mo eko na o ka wo asembi na no mo eko no a o sa ko hia be ma bia Luke chapter 18 no yetemu aye 18 no kana ho asem some of family de ne de Luke chapter 18 verse 15 e ho no e behunu afa Luke chapter 18 verse 18 no okohia be ma bia na oyo defo na sa be ma no otumika oba Yesu nchen na for the can say rabbi owura ochechefo me nso meye den na menya dan kwa Yesu se the ransom no what is so the ransom no so be ma no and your ransom no kwa dia wa wie san se ofini mo fase and what this one from A to Z oni ha na wo de ye adwuma into wa wie ento kan se me fi mo fase me de mra no aye adwuma ransom ni me de ye adwuma na Yesu hwe na no ka se da bi aka de ba ko wo da pade no sika no ese ejejo e de ahanta de be raw mu na be so ye ne se e just se ne wo no ton na famma hiafo na beti mati na obi na mpaje be ma no hwe Yesu din ne wura hoi so the trust and kind no na odi awura ho efi Yesu Kristo enchen na afi wo koi afi Yesu na fo no hwe no na ni e9 e wo the phone antu anya sa no kan you na say hwe e dine ma the fo so beti na wura ostro hine no mu Yesu de mu nchen die eye nipa ni so se e dine no me Kristo Yesu bani so de emre me Kristo Yesu minti so be on the floor now brother kwasi now domi now ba minten ya
obenya oje na ne nyina no na o kama na kwa wie Zacchaeus yi Yesu wie nyina wie no and I feel all trust so and all catch on say ye ko Jerusalem na ye say Yesu ye nyina no all point to Jerusalem and ya senior eho dwumadi a ko fulfill wa senior so no and na all point to adwene asiso ye ko Jerusalem ye wa ka fa nipa ba no ho no ni nyina ebebem owie no and all ko Jerusalem no eho and okura Jericho nenka obetuna fa kwan ho fro so e de akọ no kwasam say from Jericho and the call Jerusalem no na a year 24 kilometers ahanomdia a year 15 miles na ye kwanya etia nanka Yesu Kristo betunya faso nanka wakọ nanso so Yesu Kristo epun se okra bi aye de boyani a ti se osikani no okra bi aye de boyani te se Pharisee ni akọ share dem bobo mpaye no okra bi ono nso wo bre no ho ase te sa abofra ebi e wo kono mu a so wo kore nchen na sa be ma no enyu ode a asuafo no ebeti de ono nam o ka kire wo no obeti ase pa eno nti ofa Jericho ne ho na Zacchaeus o ti Yesu enka menya so sa na obi e wo krom ho no mu a na o ya walin se obeka kire Zacchaeus se Yesu na etwam oti se nipa etimika akọ ono so timika bi eko sa direction ho na ohun se Yesu a watene nkadada no Yesu a possible se you can e kan ho asem na man so about Jordan enso ni mu abra no ogbo so no sa Yesu ni sa yi e ono a according chain na opese ohun no me kitum se bia o se ni pase nkom mo an na nkom me kwai ma no obia enya willing to do that it's fine so we in pabonini me jitum say bi mpa o say enka obia no ho odene emma ne so kakra na nko sensan ho ne nka ohu Yesu nobody was willing to do that it's fine so we in pabonini obia empensa na dom no nipa no ejije no na wa determined sa sabre die etwa say wo hu Yesu Kristo enti wo ye niam bia unthinkable o twen ho a onti ase o so mirikamu just imagine aso pani amini no anase osofo apia kubi anase aso pani ino boatin nenke be hu filia bonten so nenke wa so mirikamu na oro na mu mpaboa na wo bana atade am na wo dimirika ye sure say nkasafo ma ye fie nko bia bete se na dia aso pani oyeyi e bi osofo na dia ahoma no ate enema enkoyi na enso Zacchaeus ni nipa be ka ho e san je na opese wo Yesu no opese wo hunu nti no oye dia mofra eye de na entasumu oye na utunika okofu dua woni se ho na Yesu betwamu na otwamu a ohu no again kan san my hu abasem se Yesu na yinim no Yesu Kristo duru hon mo obi an kan chense wonyina Yesu ejinai Zacchaeus amfre no Yesu no a ele jinaye onyame ma Christ oji a wode maye no sometimes on one be kind and make it the first step no buy in chain no buy in chain na ya genua and kwaje India o Zacchaeus in chain o deny no man any so ehweduano so na oni Zacchaeus any ACI na yesa magnet bi exchange na Zacchaeus mu se to me bi afisa ha be manu agbra ni mu na be man kasa no or responde o ka se Zacchaeus sane enne ufie na metna Zacchaeus dimilika osifem na obai so sa ken kan sam ye hwe pa na etwe adunsi ba kunkuye no bi eso etem why ensia Luke chapter 19. So he made haste and came down and received him joyfully. Or yentam dimrika na niaji abai na fe oba bamono or the anija bamono na niaji wa Yesu desire. Nanso 7 no e niara bi a me pese etwe admisi so 7 no Luke chapter 19 verse 7. But when they saw it, one and all the years were cheap, and yes, not for one. One and all can win no the years were, you know, or who did not air cost for. Said the boy, you need to say Zacchaeus. What a bummy years, nothing years, I know what were too. No, they are young for fun, or me a king. Are they? The boy, Yenny pan and way where you desire. One more kind, nothing, or none, and not a down for faith. One tears here to the sunset. Zacchaeus umpo abia ni fie pono e de ma Yesu a wa ma wa to Yesu puna o na kofie e o mo anwa o mo ehunu bi da di bo ye ni na fei o mo ka
Zacchaeus eti nenso wamua ono de na de nyina esi Yesu Kristo na no asem na ne ahwe no tumi afrim abdini fidian so eba afem no ono na ni gyina no enu nti wamua na fei ohwe Yesu na okasai ntemu aye enwotwe no mo ma ntie etoda onyema Kristo Yesu achi aye die nti ya hwe ye nipa betumi aka nsem ye buyabam ahwe ani bi nipa behwe ye buyabam na hwe ani ye bi nipa be ye betumi buyabam Peter sorry esan se enkofa kon ho asem Peter sorry esan se enkofa to din se o ma ye holy enu nti waja sorry Pina ebia COVID-19 ya ba ye oso form frel oso be form frel wo bofu onyakra asore no obejai tight impo ye mfa ma Pina sane to da won adwene eye won o tie de nipa be kam na ma won gidie na ano eljo Zacchaeus said that me ye de boy ni me tie de nipa be kam na de nipa be kam enti wan tie nipa no wan ni wa no ye won dan ne hwe Yesu no ka say nje wa ya enwoche. Then Zacchaeus stood and said to the Lord, Ojinai, no catch Jesus Christ said, look, Lord, ora, I give half of my goods to the poor. Near me will be me a free and ne, me the emu efa, me the ma e nyafo. Ye me wo, me the mufa e ma e nyafo. Yet also, semena mun kontom posumpo, na ma jobi bibia. And then you know who inti. Me bo hum prenai, me the massa form. E di na Zacchaeus person check wa ha. Ye dia nipa beka, na mom de radio sem eka. Zacchaeus say, e wo nipa eka sem ma bam dia, na ho na me hwe. Na mom awrade won kwagia me person me nyafi won tenti no. Enne me ro tro sem nsem aya dwuma. Tro sem nsem be na Zacchaeus de ya dwuma. Luke chapter 12 33. Zacchaeus the adwuma now says Zacchaeus not willing trust him. Luke chapter 12 verse 33. Bible can't see me at the tray. So I 32 no. Bible said, do not fear, little flock. Memenkuma monstro I am waja and it just said or ya no emamam. You also sell what you have and give alms. Jemo biara monton na fe montemu nsem e for Zacchaeus say and radia na mahu we nkwagenti de me wompo me pese tonfa na me ma enyafo matine me nsam ama enyafo me de wasam ebe ya adwuma na nso no mo wonche no na o me ye worried na no nkona Zacchaeus ye o sa hwe Exodus e de ragasam e ya adwuma aya kasese obi efa obi ade na fe oni no ho de ba o ma ho mpre na Zacchaeus e radi me wasam ebe ya adwuma o de adwuma mprempren wa na o wie ye no ho na Yesu Kristo hwe Zacchaeus na Yesu ekasai eno na mpese yetwe adwene esiso ehitemo aye enkono no and Jesus said to him mama ye won accuse Zacchaeus won blame Yesu nka he Zacchaeus ote emu na bem na wa ye bibia akanya Yesu ka bibi na o kan say Jesus said. Then Jesus said to him, today salvation has come to your house. And ne nkwaje about fear and now what you dina external pleasure and ne enna nkwaje etimi about fear pressure hodwa na wa bontan eba pleasure ni ja hodwa wa bontan ni nyina watimi agina amontino ne nkwaje about fear onyamema na Yesu Kristo na okọ asenia no so na omade na oni asofo na o kenyina no ebe wie peye e was Zacchaeus so na memba abra Zacchaeus afei onu ankasa ye wonyina wo to atwene na wadi favor e we awrade kono sa abrama na yemu se Judas Iscariot no so no so e plane no so favor wanya fe awrade kono na wo to atwene na akopɛ wiase apunyade Yesu ko asenia no so na okowi edemaye. Verse 10 of Luke chapter 19. Jesus said, for the Son of Man has come to seek and to save that which was lost. But aya oni pamba no ode ba ye asuafo and say and wiase ahentia na emu oba say obehwehwe na waje
ne wayira yad boy for inti na yes Christ obaye mid boy ni inti na yes Christ obaye oba se obewu na me na nkwa oba se asanua no ehon sabre de enye se wo begina me pia ho na afei wadana ni na afei ode ahweme eba sa de a how many people make na ko adua ho that's no twem dan konkwa na this time there wa medua kesie bi are available to everybody sa dua no ene na sanua obo ho no sa cross no nti mema say yam from so na ya ba nchen na ya ba yani so ehwe no e wa sanua no so a sa tumi a e free mu e ba Zacchaeus so no sa tumi no e be free ne mu abaye so na be kuya ho se ya de bon yefo ya be pe ochire ogie achiri ekwai chief of sinners though I be the bon yefo enemy nanso Jesus Christo ogumame he died that I might live on high owu isabeya met me and kwa menya nkoso owu isabeya mi wu bia owu beya owu prenu ema mi subia owu nim se Christo Yesu wonu nti menya nkwaje owu sabeya odo ogie ebebre yad bonyefo a etise seyi sede aban odan obi no my odan obi no sa na me nso me ya ne dia na ono nso oye me edia na me ma enemba se me twe ya du so say on the road to the cross Zacchaeus na enkwaje the last minute on the road to the cross Zacchaeus eto na mo a na eya na mo a na anu edine na eya na mo a edin hyakese ede bre no anamo a ede oje ebre no anamo a ede anije ebre no ye nso betuma ye nyom ye nsa Zacchaeus ye ede say one when sinto abra yes etwem akwasenya no so two or behave to Sabbath fra abra na yes etwem akwasenya no so ya to so bia a wo ye oponema na ejeje no eja padia na ejeje no na bema ba ko no ejeje no na odi awreho ekoye na wantumi ahu Yesu no ope omakwan aposa niema no na eboai just to so bia as the cross when say he was determined the nipa be kan biara na mfa no ho ekwan be fa so asanua nso wo e ba mfa so e di amayen pa e say yenso ehu yesinto two yenso ye benyi wiase nanse free ho na yese mofra ye behave se mofra wa hombrasemu ye toso ye kunipa mobo ye serve enipa when I want to be ya serve on na the toso no so e twatwo with determination ye man ye me biara enje ne yesa ye nkwaje ebe wie peye onyame moye na onka ye ho na onom ye na asem no ho nsam a eye nkwase asem e ma wona wonye nie no enya wonchie na moye elite into nkwaje na Yesu Kristo yi luku adia obi se ye na ye siesie ho ye fata a ye twe no onyame nhyai papa o Yesu Kristo edimu amen. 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 Yo, also abankwa ni onchirao ewo ensema de amayen afoma yemi na yemi microphone na yenka emi kese enanya ne kan se Amen. yo so nyame edi nyame din edawasi sabre ami ma yenyoma yedi ewie osumwi no ebe hunu wo memenda kwan fonyum de toso 154 waha edionum enan semesha senia nwanwa anyonyam hen wu hu no a mahode no mimuno hwe metuma hantan nyina gu semesha senia nwanwa anyonyam hen no amaho dino mimu no she mitomaha chanyinagu emparisa mehwa meho je Christo mi nyami wuhu dia
Mijai muni mojanunti Sevia sini na wamimpa ayamadi kiti wabi angwado onyamido regime kra minkwanyina. Amen. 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 Boma yemo mpaye. Yensu de mafo na no nyame. Deja ne asumdwe hene. Yeda so dra wo de doye. Nisha wa yese wo de beji ade mo yefo ya ba wo nchen. Na me yesre. Yenam sumum pa wani hu ye. Yesu nti twen fam wo nchen. Na me boa ye ne wiase nyema hodo a ne ansan ya kire. Boy ne de nipa eka a ne ansan kire. Boy na ni gidi agodo a ne ansan kire. Embo ha hodo a ne ansan kire. Boy ne hwo ni mpoten. Wanim na ye hwa. Ibenya tumi, ibenya ahodene. Na ye tumi aye de wasem ese. Ye da wase. Ne ye bom paye we asese. Ma wo nhwa wadum. Wo hu mobro no wadoye. Utumi no ensane wo ye nyina ye so. Wo Yesu Kristo din mu. Amen. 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 This conference is no longer being recorded. Yo, we see for near yede a fan way, ABC Hanom Nanyami Bois. Senia and Crano Equoyan. The Mano Ebesia, a Via, no me, no. I could see no me and son. The fee in Aya Saba. Abe Twasso, Abe ye. No me and son could see no 9 funnel. You might mention it to Sana, pray a copper. Be a kind of Yame and kind of not some trying. You could see Sabrino, waking up and for the night my home is far. Jehovah, and should be known to him. Amen. Amen.